Sɛ yadeɛ bɛku ne mmɔ wo a, wo so kɔmfo aben. Bonsam yadeɛ de bonsam duro na ɛsa. Mmoadoma nyinaa yi wɔn ti a, wɔnkɔ akɔyi ne ti bi a, ɛsɛ momfa aboa mbra. Mmoadoma nyinaa pere kɛseɛ, afu pɔnkɔ nko akɔpere bi a, adane ade so abɔ n'akyi. Nkyene dɛn nti na mekɔkum nnipa yi? Apia. Adwene ko na nyansa nko. Yɛ soma ɔba nyansafoɔ na ɛnyɛ anammɔn tenten. Ansa so na ɛbɛwo ɔba nyansafoɔ, na ɛwɔ panin kwasea bi te fie hɔ dedaada. Mayi me yam ano aduane a ɛyɛ dɛ ama onifuraeni adi, wante ne dam bɛda m'ase, sɛ metɔ ntoma mono ma no a, na obehu no fa abɛda m'ase anaa? Ɔba nyansafoɔ, yɛbu no bɛ, yɛnka n'asɛm. Sɛ wokɔwu wɔ akwantu mu a, w'abrabɔ na ɛde wo bɛfie. Ɛpea o, mpikyirimpini ne mpatrapa ne kwankwan kyerebi ne kyerebi amma ne kyerebi bedi ampɔn kotwa mmedua asase obi nka nsahuro ntafere Kwaku Ananse akɔka nsahuro atafere ama nnɛ wafa ka ɛnɛ sɛ Kwaku Ananse faa ka deɛ a na ɛyɛ hwannom W'ani tua sɛ ɔsahene megye adwa a na sɛ wonya hu sɛ ankurɔfoɔ te me nkyɛn benkum ne nifa a ɛyɛ wei sɔɔ me me mayɛ me ho sɛ kɔkɔsakyi no baabi a bɔfono wɔ no ɛhɔ na megye m'adwa enti ɛba bɛbu a asɔreba mewɔ hɔ when there is a proverbs asɔreba day ɛnɛ maka ntɔkwa ntɔkwa a mede brɛ mo nyɛ bi nie ɛnɛ nkwadaa nketewa a wɔyɛ anuafoɔ baanu yɛn nua Philip Asuman ɔse aba a yɛde bɔ ɔbafan no yɛde kyerɛ no saa ne yɛn nua Esther Pokuya Asuman nso sɛ sɛ woyɛ bɛrima ɛwɔ abɛbuo no ase a sɛbi na ase ne sɛ ɔkɔte da ahwe ahwe saa nkwadaa yi na ɛnɛ wɔn agye adwa a yɛde abɛbuo akansie ɛrebrɛ no baabi a obia enti di akonnwan na ɛnɛ woba abɛtie ɛba a wonte bi da mpanin sɛ mpanimfoɔ bɛsɛ mu gu a ɛkɔ mmabunu die mu na ɔman biara nso a ɔmu ni mmabunu nkyerɛ sɛ ɔman no nni anidasoɔ enti na ɛma gye adwa me ne Pope Gyampomani James Nkansa ɔno nko ara na ɛyɛ Pope wɔ wiase ha a ɔwɔ yere wɔ ma nananom ɛwɔ nananom nyinaa ɛnɛ ɔno na ɛbɛka dwumadie ho ama yɛakenkan na monkae sɛ dwuma yi owura a yɛfrɛ no Yaw Agyapong a ɔwɔ Ohio na mmom ɔba Ghana ha a ɔfiri ɛyɛ Koforidua bɛtɔɔ mu ɔno na wafa ka ne sɛ yɛmfa abɛbu akansie nhyehyɛ so na yɛmmie so ma wiase nyinaa hunu na menkyɛle ho no na meto ama Pope na yɛaprɛprɛ gya owura Pope Abra so mu wɔ hɔ ne yɛnkɔ. Akora me kura mu hwɛ sɛdeɛ yɛn nyinaa anim no asɔreba de kan de biribiara to dwa deda na yɛn nyinaa hu sɛ nananom gya yɛn nneɛma bebree nanso ɛnnɛ yi yɛhu sɛ eh, aborɔfosɛm anaasɛ oburoni nneɛma bebree ama yɛn nananom nneɛma a wɔde gyaa yɛn no asɛ yɛyɛ ayera no yɛyɛ ato atwene mekae paa yɛn mmɔfraase ka adeɛ sɛ sɛ ya anaa ɔsɛ mɔkɔɛ sɛ ya eh, yɛto anansesɛm eh, yɛdi akuntu yɛyɛ pilolo ɛne agya gbogya amadeɛ bi nneɛma bebree ɛna yɛbɛto yɛ nanso ɛne ɛho sɛ Kwasi Broni ama nneɛma bebree no ara no yɛyɛ ato atwene ama daakye ahwɛ yi a nkyirimma ɔbɛbɔ yɛ soboɔ sɛ adɛn nti na adeɛ yɛbɛto yɛ no yɛayera no ama wɔn nso wɔanya hwee abɛfa ɛno nti na yɛhwɛ sɛ nananom nneɛma a wɔde to wɔn ayɛ no yɛhwɛ ma no nyina anaasesɛm abɛbuo agya kɔgya madeɛ bi hwehwɛ nkɔnwumpena asɔre sɛ woyɛ bi pɛn ne nyinaa akuntum akuntum ne abahyehyɛ hwehwɛ nkɔnwumpena ne nyinaa yɛbɛto ne yɛ nyinaa yɛbɛto yɛ ɛso ɛnɛ yi aborɔfosɛm ama ne nyinaa yina yɛsi yɛhwɛ ma ne nyina yɛhwɛ ma ne nyina yɛde mfa ne nyinaa ba ɛno nti na ɛnɛ ɛnɛ yɛagye adwa a yɛn nuabaa ɛyɛ Esther Pokuya Suman wabɔ ɔsoɔ ohun bɛɛ tiɛ yiri a bɛɛ bɛ ɛyi n'ase pa ɛyɛ ketewa koraa bi sɛ n'ani abiri yie paa saa nso na ɛyɛ ɛyɛ yɛn nuabɛma Philip Suman ɔhwehwɛ osi wɔ ɔbaa o osu mpira wusa mɛkyerɛ paa sɛ mɛ bɛɛ ma ɔbaa no sɛ wo mɛsɛ mɛkyerɛ sɛ osu mpira wusa eti ɛnɛ sɛ ampae paa deɛ a na ebedwa na sɛ deɛ edi kan kan no yɛpɛ ni anasɛ papa yɛadeɛ nyinaa a ɔfa dwumadie nyinaa woka yɛ papa ɛyɛ yaw ɛgya pɔn ɔwɔ USA anaasɛ Ohio ɔna ɔfa dwumadie nyinaa woka yo ɛna me nkyɛn koraa no na mɛto ma yam ogya mmom mekae mmɔfra sɛ ɔkae na sɛ mu ayɛ sɛ ɛba abɛbuo mu a nhyehyɛeɛ ɛwɔ hɔ ɛsiane sɛ akansie bi yɛde mmara ɛna ɛyɛ adwuma yɛwɔ wowɔ anibɔtɛtɛ enum ɛyɛ oburoni sɛ 5 seconds sɛ wo yɔnko bu bɛn na n'ano tɔ a wo nso bɛba sɛ 5 seconds ne tɔ na mmie w'ano ɛbɛma deɛ wo ne ne bu bɛn no atoa ne bɛn no so afei sɛ wobu ba a obi abu pii na ɛtɔ fam a wato pete pii ɛna bɛ no nso yɛbrɛ da so sɛ ebudu baabi na sɛ obiara nyi obiara so nkunim a yɛbɛma mo mmerɛ na moato penalties yɛno yɛfrɛ no ato prɛko yɛno deɛ yɛgye mo tena ase ne bi a sɛ momfa biribi mu da ade korɔ no wo a de bɛbu a deɛ ɛbɛsa no na ayɛ sɛ wo a woantumi anya bi ama no wo na wadi ntwo enti ɛhɔ na yɛhyɛ aseɛ nti gyamkomani hwan na wɔpere gya yɛsɛ ladies first saa nti Esther Esther kyerɛ suman ɛɛ suman suman bi kyerɛ Kata w'ani te. Makata mate. Wokata ehu dɛn? Menhunu hwee. Yɛn daeɛ yɛn so daeɛ. M'ani soma me nti na atwe mmienu nam. Yɛ pa a ebehunu nti na ɛkyerɛ boa. Anyɔnkoduro nti na abakɔtɔ anya tire. Sɛ obi bi ne asɔkɔ anka wobɛkye no ahyɛ ne yowu. Sɛ obi bi ne abobo no anka wobɛtɔ akuma ama no efisɛ adeɛ a ɔyɛ yɛ owuo adwuma. Ɛka ano aduane gye wo sika. Funtumfu na mfu ne dɛnkyɛmfu na mfu, wɔn nyinaa wɔn afu bom, ɛsɛ wɔn didi a na wɔn refom. Ɛka ano aduane gye wo sika. Sɛ obi bi. Ɛyɛ pitutu. Ɛka ano aduane gye wo sika. Ɔto pitutu. Wɔde yɛn kɔ. Kɔkɔ sɛ kyi ɔsɔre no kwasi apanyin kyɛre. Ɔkraman baatan nim sɛ ne baby wu anka ɔde no kɔsesa adodo. Ɔkraman si sɛ ɔde nkotodwe bɛdi n'anim na ɛbɛpempem de anka ɔde bɛdi n'akyi. Ɔkraman si sɛ anka edi dwa anadwo na anka obehu ɔbarima a otumi tɔ ɛnam kɔma ne Sɛ bankye nnya a, ogya na ɛbɛkyerɛ. Sɛ wodi ɔkraman bɔne akyi a, woto kusifunu ahuru. Yadeɛ a ɛpɛ ɔkraman kunu na ɛtɔ no apempem. Ɔkraman gyina ntenten agye fufuo adi a, ɔse yɛmfa nsi hɔ ntwa agyamu a wada. Adeɛ a adeɛ a ɔkraman hu a ɔbɛpɔ so woo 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 na agyamu hu a na wabu n'ani agu so sɛ edwa na ɔkɔ. Ɔkraman se mma nka nokware nti na sɛ ɔfa ɔba a ɔfa no petee ma obi ahunu do adanse nti. Ɔkraman a ɔte aseɛ sen gyata a wawuo. Dua korɔ ntumi nyɛ kwaeɛ. Sɛ korɔno nti na wotɔn w'agyamoa firi fie akɔtɔ ɔkraman deɛ, ɛnna meka kyerɛ wo se gyae, efisɛ agyamoa ne ɔkraman, mo nyinaa yɛ akorɔmfoɔ. Dua a ananse adi awuo no nti nkuma ntena ase ntɔ ngu. Dua a ɛbɛn na etwie. Dua adwamanfoɔ na ebu tɔ kwan mu. Dua korɔ gye mframa a ebu. Dua n'aba na ɛma yɛde hu dua korɔ. Dua a esi nsuo no nsuro awɔ. Dua a edi mfeɛ du akyɛ no, yɛmfa da koro ntene no. Dua nyinaa bɛtena mu a ɛde nea na ayɛ sɛ odu. Sɛ de nsi repɛ w'anim ahu a na ɔsɔ ntoma mu. Dua no nyin na ɛkɔ ebe mu. Sɛ woporo nyinsɛn denam mogya so a, ɛda ne gya hye wo. Abusua te sɛ kwae, wowɔ akyi a ɛbɔ mu yuu, wopene mu a na wohu sɛ dua biara wɔ ne siberɛ. Sɛ wiase kukuru si akɔnkɔn sɛ dɛm mpo a, kae sɛ asaman dodo nkotie wo da. Ɛnam dua so na woma hunu soro. Sɛ wopɛ nea abere pii sɛ ɔye nea aporɔ. Sɛ na nso yɛ saa so na ewia so bɛyɛ. Eyi kwasea na bosom te no. Sɛ ɔbɛyifoɔ kɔ eyi ase a, ɔda ɔbonsam fie. Sɛ wote wiase na wosuro bɛ yi a, bosom na kum. Akokɔ ni na ɛsi ɛsi ne mi adi asa ɛso daa odwale mfuturo. Bɛ yɛ nsra ma sɔ deɛ nhyɛ afuo. Apɔnkyerɛni sɛ anka wantɔ nsuo hyɛ mu anka onim sɛ nsuo no egu mu ahodoɔ. Sɛ wokata w'ani sɛ nnipa bɔnefoɔ atwa wo ho ahyia, kae sɛ worenhu nnipa papa a atwam kɔ. Me a megyina po, m'ani so birim, na wo a wotɔn. Aboabo nyɛ yadeɛ ne apaano aduro. Sɛ ntontom didi adidi bɔne a, ɔka mpa so. Ɛnyɛ akwanya kakra a yɛde ama adwene sɛ ɔmfa nhyɛ ataadeɛ no nkyerɛ sɛ ɔne nnipa nto nsa ndidi. Sonkro nsuo a womi mpa, me ne wo nyinaa na ɛda mpa yi so, aka me ne wo akyerɛ sɛ ɛnyɛ me a memmisa ntontom. Ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi adaadaa adwene yi sɛ ɛwoɔ yɛ de sen kwame. Sɛ wompɛ ɔtenten biara yɛ na wode tenten tutu amotia ho. Sɛ wotwa ɔte afiri so no nkyerɛ tupa yɛ aduro. Na waso amotia wo ntiri so akɔtɔn pɛn no, sɛ wode akyata to pampan so po a wonim ne boɔ. Ɛmfa wo ne tenten a nipa bɛyɛ, wontumi hu ɔkyena da. Ɛnokorɛ. Na wabɔ ɔbra bɔne di ohia wu ne di ade ne hu yɛ nna papa. Ɛnokorɛ. Hwɛ, mo a mobɔ mpaeɛ sɛ nsuo ntɔ no, monsiesie mo nsa mu na atɛkyɛ wɔ ntɔkwa. Obi nnum aduro ma ayarefoɔ. Sɛ musuo tu n'ani so nso a, kwadwo abere mpo tumi tu se. Yafunu a ɛwo ɔsɔfoɔ, saa yafunu korɔ no ara na ɛwo ɔkorɔmfoɔ. Sɛ ɔpanin hu n'akonnwa so tena atwi firi n'ase. Ɛnokorɛ. Sɛ onim nea ɛfiri so ba nka wahyɛ dadeɛ kyɛ. Ɛse a ɛse nsa a ɛse korɔ no ara na ɛkeka. Sɛ odi kɔkɔnsa ma yɛkum aboa agya mu afiri fie a, kae sinkra na ɛwe wo nam. Sɛ woannya adagyeɛ amfa pono anto da no da koraa, wode mfeɛ mmiɛnsa hwɛ w'agyapadeɛ. Pataprapra pataprapra tɔ yɛde mmara na ɛworɔ. Sɛ abrabɔ nyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛgyae akyire yi, onipa, wontumi ngyae adesua nso da. Onua na ɛma nipa yɛ patapaa. Anyina de ne nkasa firi tete. Anibue bɛto amammerɛ. Sɛ Nyame bɔ yɛn sɛ yɛmmɛgyina ntenten wɔ asase yi so deɛ, anka ɔma yɛn dua hini na ɛnyɛ anantuo. Sɛ ɔpo so ne num a, wote ne kankan. Sɛ wobu wo mu ase kyea w'akoa, ɔda fam gye wo so. Asamando yɛ ɔman mu, ɛso sɛ ɛnyɛ ɔman papa nti sɛ obi ɛkɔ a na wahata n'ani. Yɛnkɔ. Sɛ, sɛ, na sɛ obi nyi nkonnwa nkyerɛ mu tia no. Ɛnokorɛ. Sɛ nsuo asa wɔ asase ase mpo a, na ɛnyɛ ɔkɔtɔ mpa so. Aboa nnomaa na, aboa nnomaa na sɛ ɔretu a, ɔgya ne nan gu n'abuom na ɛnyɛ onipa dasani. Nnomaa wɔn ntakra sɛ na wɔtu bɔ mu o. Ntakraboa onim akyea yie na ɛnyɛ bini kɔkɔsekyea, wɔnya nam so na wɔsuro no. Pia o. Sɛ nsuo taa pɔnkyerɛ na ɔgye woɔ. Sɛ ɔwɔ worɔ ne ho a na ɔnworɔ ne suban. Na waka no sɛ osunsun. Sɛ wonum wo tirim a wonsɔre bi. Obisafoɔ nyera kwan. Sɛ woda dua wui a, sɛ w'ani nkum da. Sɛ w'ani nkum a, wo so wonya biribi nya. Sɛ sɛ yadeɛ bɛku ne mmɔ wo a, wo so kɔmfo aben. Bonsam yɛ dɛ de bonsam duro na ɛsa. Mmoadoma nyinaa yi wɔn ti a, wɔnkɔ akɔyi ne ti bi a, ɛsɛ momfa aboa mmra. Mmoadoma nyinaa pere kɛseɛ, afu pɔnkɔ nko akɔpere bi a, ada ne ade so abɔ n'akyi. Nkyene dɛn nti na mekɔkum nnipa yi? Apia. Adwene ko na nyansa nko. Yɛsoma ɔba nyansafoɔ na ɛnyɛ anammɔn tenten. Ansa so na ɛbɛwɔ ɔba nyansafoɔ, na ɛwɔ panin kwasea bi te fie hɔ dedaada. Mayi me yam ano aduane a ɛyɛ dɛ ama nifuraeɛ ne adi, wante ne dam bɛda m'ase, sɛ metɔ ntoma mono ma no a na obi hu no fa bɛda m'ase anaa? Ɔba nyansafoɔ, yɛbu ne bɛ, yɛnka n'asɛm. Sɛ wokɔ sɛ wokɔwu wɔ akwantu mu a, w'abrabɔ na ɛde wo bɛfie. Ɛnokorɛ. Abɔgye, adwen ko na nya eh, abɔgye sɛ bɛto ani tonwi. Sɛ medi me hema atɛm ama yɛkɔtwa me ti deɛ, anka mɛgye ne kunu ne asɛm prɛko. Ɛpia o. Akokɔ mpo bɔ yɛde gya ne worɔ. Na wo ntontom, wo sɛɛ ne wan sɛ wokɔgye mframa wɔ mpoano? Ntontom pɛ na ase fie akɔ na mframa abɔ noɔ. Sɛ ɔto boɔ bɔ Nyame ɛbɔ wo pampim. Sɛ ɔto boɔ bɔbɔ yɛ sa bɛbɔ wo aa. Aporokoma regu nhyerɛne mpo na ɛto kum akɔdue na ɛbɛbu abiribiraw. Kootu amansa a wawu, wawu aporo atete mpo na ne fa te sɛ nnyamoa wɔ ha. Adwarefoɔ yɛ ansa na nsuo bɛtɔ. Sɛ ɔbofoɔ di w'asɛm anim kɔ ahemfie a, wotwa odwan. Sɛ ɔbofoɔ nim sɛ ɔbɛwere adewa ti a, anka ɔhu ho yie. Ɛno no, Aboa si bi kyerɛ no. Aboa nantwie si okra n'ahoɔden na da a ɔbɛwu ɔde apere. Ɛso n'ani ba ne ho so na sekan da ne kɔn ho ma yɛanka. Ansa na aboa ansa na akokɔ bɛte ne ntaban mu na ne nan ahyɛ aseɛ. Ɛnokorɛ. Sɛ aboa nantwie ne su yɛ nkwasea su, ɛnna ne nam deɛ ɛnyɛ nkwasea nam. Yɛkɔtwa wo to so mi kyɛ tu. Yɛto wo fam akɔku wo se mohwɛ no mempira me. Asen na ɔseɛ sɛ ɔkɔ mfifie nanso atirinwi mpo wanya bi na ɔde atwa mpɛsɛ. Yɛyi wo agorɔ yi mu se mohwɛ no mempira me. Woa mu yɛde wo ma no na wogye amanedeɛ. Amanedeɛ mpo medi na ɛnyɛ de to ɔma me. Aboa nantwie gyaa ne nuanom guu fie kɔfaa aboa anomaa yɔnkoɔ no. Ɛda a nantwie maame wuiɛ ɔkɔ sɛ anomaa ayie no, anomaa se da no yɛ da bɔne nti wansi fam yie no Pia oo. N'aso yɛ dɛ, n'akyi yɛ dɛ, nti na aboa preko anya nhoma no. Ɛnokorɛ. Sɛ, sɛ, sɛ ansa na sika kɔnkɔn bɛba mfasoɔ na afa agya mu apue. Ɛnokorɛ. Atɛkyɛ akwaku da mpɔn so ne nsa nso adupɔn nso da ɔfrɛ adupɔn. Ɔpɛ na esi ama nsuo awe ama nkwan da ayera nka adwene wɔ ɛnyɛ nkwan ne kontomire. Ɛno no. Sɛ wodidi wɔ w'adompɔni ayewa mu a ɔfɛre w'ano. Hɛ! Ab, sɛ anka aboa nantwie nim sɛ ne wura de no kɔfuntam asase a, anka wandi n'akyi ankɔ serɛ so adidie. Sɛ kuro bɛbɔ a, ɛhyɛ aseɛ firi akɔwensafo afikyiri. Sika ntɔ kwaku agya, ɔse ɔnyɛ nam mpo na ɛnyɛ kontomire. Sɛ ɔba mpɛ wo a, ɔse wo kurom kwan wa. Sɛ asɛm nyɛ asɛm na yɛde asɛm kɔ asɛmdibea na asɛm kɔgyina gyinatuo ne sɛ asɛm mmaeɛ a, yɛmmu asɛm. Ɛpia o. Mmirikisi a nananom antumi andɔ nom frɛ nsamanpɔ mu. Sɛ ɔkasa bebree a, ɛkyerɛ w'ase. Ɛnokorɛ. Gya me kwan na wusian me ho. Ɔbaa a ɔnim ne ti mpo na ɛte sɛ wohwɛ pɛntoa mu anadwo wonhu mu yie da. Ku m'ani so ma me a na wode me hwenem adane abɛn. Ahokyerɛ na ɛma okisie dwane kɔ wura ɔkɔtɔ bun mu anka okisie wɔ ɔnyɛ nsuo mu nam. Ɛnokorɛ. Menkyerɛ wo korɔnoboa ɛnsa nkyerɛ akotoakotoɔ so nka ho. Anka wiase ntwa wo nko ara ne kɔm a, anka aboa atɛfrɛ ɔyɛ kɔmfo panin wɔ Tigare kurom. Ɛnokorɛ. Sɛ anka wiase nyinsɛn nyinaa ne agye a, anka aboa pɛtɛni bakan ne asen. Sɛ wotu agyamafo no ne ne bodua dae man kɛntɛn mu. Wotu agyamafo no na wotu mɔmɔ no nso fo. Pia. Bɔwerɛ a yɛde ma akorɔma a ɔde kyekye nkɔɔ no, saa bɔwerɛ korɔ no ara na yɛde ma opeta ne subammɔ ne n'anumɔden nti ɔda kɔtena so mmerɛ a so ɛtafere ntwontwo wɔ no. Yanom pɛ na mfono awie nti ɔmo se mm wei deɛ ne abɛ. Odum te ase, odum te ase dada mpo na ɔsrɛ sɛ ɔyɛ bosom na anka mpɛ sɛ na asesa bonsam akɔtena Na ase. asɛm aba. Sɛ dua, sɛ dua twere bosom nti ɔno nso tumi bɛdane bosom. Awaresɛm sɛ boa ɔma deɛ ɔkyekyere akɔto atwene na obi nso di mmirika rekɔfa asane ahwe ne mu. Asɛm no ara na waba. Awaresɛm te sɛ mbaa kaba, woto anim na akyire nso wokunkun. Apia o. So wohu ɔbɔmmɔfoɔ yere bi a ɔmfira ntoma kan hunu sɛ maame wei wafira ntoma nyinaa wɔ n'anim. Ano a yɛdidi, ano a ɛdi hia no, saa ano korɔ no ara na yɛdidi sika. Ao wei mekaa sɛ agosɛɛ selekye. Sɛ ɔpɛ ɔyere wie yɛ nwa yɛ a hwɛ w'ase ba anim. Sɛ aboa kɔɔkyi amansa tumi firi nwuram bɛka kyerɛ fie mua sɛ ɛnnɛ de wawie asɔfodie nti yɛmfrɛ no sɔfoɔ na yɛtumi frɛ no sɔfoɔ deɛ a, na ɛnyɛ nwanwa sɛ Agyamwa nso bɛka kyerɛ yɛn sɛ ɔyɛ odiyifoɔ a ɔhyɛ nkɔm a kotokuro akyerɛ aseɛ. Aboa nwo ase oo pɛ obi ama ɔkɔka kyerɛ mbaa nyina ɔmo dwale de anka atwa de atwitwa ɔmo motoɔ mu sɛ mo ɔmo nhɔ ɔmo efisɛ ɔno huhua po na ɔde aduane so kra po ne ho bɔn. Na anka menim sɛ mɛkɔ bɛbrɛ ayɛ yɛahye me sei a, anka mewiwii ne bunu. Wowi ne bunu ampa. Sɛ anka menim sɛ borɔdeɛ ɛrebɛbene adane kɔkɔɔ a, anka ma, me, manwe ne bunu ansɛe me se. Saa Sɛ akyekyerɛ ɔfɛfoɔ ne kae. nyinaa dane mmoa, na sɛ woandane bi a, ka hunu sɛ wɔdane wie a, wɔbɛkyere wo Ɛndeɛ nokorɛ. Sɛ ɔba ne wanko a, wogye w'ani so. Wogye w'ani so ampa. Sɛ aduro se n'ano yɛ den sɛ dɛn mpo a, ɔbɛto wo bɛ yie. Ɛnokorɛ. Aduro bɛto wo bɛ yie. Ah, yɛnkɔ, yɛnkɔ, aduro, ɔbɛto wo bɛ yie. Ee, abusua panin, sɛ ɔbaa bi kunu awu na wopam no afiri fie hɔ a, kae hunu sɛ, sɛnea Kelenkele ne ti tee yɛn. Wo so afudu hwedohwe, wo so yafunu bɛpae da bi. Adeɛ a yɛmfa sika ntɔ no, yɛmfa sika so mmɔ ho ban. Ɛno ano no. Sɛ ɔbaa dwonsɔ a ɔbarima dwonsɔ a, ne nsam fɔ. Ansa na Eno yɛ amansa bɛwo ne ba Kwesi Tutu Otuo no, na Ntim Gyakari ɔwɔ nea ɔsan ne fotuo ma no. Hwɛ! Wobaeɛ, Kwaku Agyenkwa te ne maame funu ho tie no so. Ose Agyenkwa ma me nkwa ɛ. Sɛ anka Kwaku Agyenkwa wɔ nkwa a ɔde ma obi a, anka wobaeɛ ɔte ne maame funu tie no Sɛ so. wokɔbɔ bosea de tua wo ka, ɛte sɛ na wogyina amena mu retu amena, nkyɛ na amene wo. Apia o. Ansa na aboa a ɔwea taa bɛwo ne ba koku Noa, na ɔwɔ nea ɔteɛ mu frɛ no. Sɛ ɔsoma akokɔ sɛ ɔnkɔtɔ nam mmra na sɛ ɔkɔ no wanya bi a, sɛ ɔba fie a na adane no adwendwen sɛ ɔnoa mu yɛ ɔyɛ nam. Ɔyɛ nam ne bi. Sɛ akokɔ baatan huri kyerɛ agyasramma na ogya ne mma wɔ akyi a, ɛnna ɔnnu kwasea a wayɛ. Sɛ wokyere akokɔ baatan a, wotase ne mma kwa. Wotase ne mma kwa ampa. Ɔpira kwaku, Odi ne mmerɛ wɔ abɛ so. Ɛnokorɛ. Sɛ sɛ ɔsono no mpɛ kokoa a, pataku ne ne mma nda kɔm da. Ɔnna kɔm da. Baabi a ɔsono awu atɔ no, nnompe mpa hɔ da. Ɛmpa hɔ da. Sɛ abɔfra so mpɛ ne nsuo a, ɔtua ayi ase toɔ. Apia Sɛ o. abɔfra hyɛ mpanin ti a, yɛata ne ti. Sɛ o sɛ agyamoa ba sɛ o akuraa ba kɔware agyamoa ba a, daakye wɔn ba panin ɛbɛto ne din asɛm bɛba da bi. Ɛnokorɛ. Ansa na ohiani ani anka asɔredan mu nyinaa no, na Kofi ne ama ne mu bi. Ɛnim ho bi ampa. Sɛ sɛ ɔba bɔ ne kra wo sɛ ɔkɔ aware ase a, yɛmpɛ ntɛm mfa no dan ha efisɛ asomasoɛ ɔkɔ ɛnkyɛ ne yɛwo ne ti. Ɛnokorɛ turodoo. Si biribi kyerɛ no Philip. Ɔkɔwensani biara, ɔsɛ ne kɛtɛ wie ansa na wakɔda. Ɔbaa a ɔnim sɛ ɔnkyɛ wɔ aware aseɛ no, sɛ sɛ ɔtu bankye a, ɔnnua. Ɔnnua da. Afe mu nto no aseɛ no, ɔdua yɛ dɛn? Yɛnkɔ. Aba nda hɔ a ɔmma ɔkraman nka nipa. Dabi dabi. Sɛ wo nua baa serɛ so, ɛnda wo so. Ɛnokorɛ. Sɛ wo nua baa ne wo wɔfa Sɛ wo nua baa ne wo wɔfa sonom ntam bɛyɛ yie a, ayɛ ahwɛ w'as ayɛ ahwɛ w'akonta abrabɔ. Sɛ ɔne kontomponi nam a, wodi adansekurum awia ketee. Sɛ kontomponi sɛ ɔne wo bɛforo dua a, ma ɔne wo di kan mforo. Kontomponi da, yɛ pa so ne yɛn hye no. Ɛnokorɛ. Sini awieɛ na ɛbɛhu kyale. Ɔdasani te sɛ kotokuo, sɛ hwee nni mu a ɔgyina wo kora ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie, ɛndeɛ pope baa, pope baa ankasa. Yɛnkɔ. Ɔsɛ ɔdasani te sɛ kotokuo, biribiara nhyɛ no mu a de ngyina hɔ ɛnyɛ yie o. Si bi kyerɛ ne yɛnkɔ. Yɛse 5 minutes. Daabi, time no nso, wotwɛn. Kɔ. Sɛ ehia ɔko sɛ ehia ɔkɔmfo a ɔdi bere aduan na sɛ akyiri no onya baabi si a wabɔ ne ho asu. Ɛno no. Sɛ Sɛ kukuo. ɛkɔm de ɔkɔmfoɔ no kɔto bratɔ a ɔte bibi na ɔkɔfiri apɛ kosua bi akura no ano. Watwa ato so baako, ɔnkɔ bio. Sɛ kukuo pae a, ɔkraman mfa wo na sɛ akyiri no sɛ kukuo pae a ɔkraman mfa wo na sɛ dompe yera ɔkraman akyi hwan na wokɔbisa no? Yo, Philip yɛnkɔ. Ɔbaa a ɔnni bɛrima na yɛbo no yie akyeɛ. Sɛ ɔbaa de ne sisi kasa kyerɛ ɔbarima a, ɔde atopa na eyi n'ano. Sɛ saa nkwadaa hunu na ɛyɛ dede. Yɛnkɔ, ɛnyɛ tuutie, ɛnyɛ tuutuu ni ayi ase ɛna ɛkɔ hwehwɛ okunafoɔ. Pia o. Nea ɔ, ne onipa a ɔnyɛ owu kora ne saman nyɛ. Ɛnyɛ. Yɛmfa anikan nkye saman. Ɛnokorɛ. Na sɛ obi nkɔ sire mu nkɔte flaw. Ɛnokorɛ. Obi nkɔ nsire mu nkɔte flaw. Yɛnkɔ. Anwentoni, anwentoni a mede firii awoeɛ baeɛ mpo, m'awerɛ mato agu, na abadwesɛm bɛnya no wɔ wiase. Mede rekɔ ɛ. Ɛnne yɛ nwanwa. Sɛ, sɛ, sɛ yɛfa Nyankanse hene ne Yankɔbɔ Opete amanneɛ a, na kyerɛ sɛ ahennie no amfa amammerɛ kwan Amfa amammerɛ kwan so ampa. Sɛ yɛyi Nankoase hene ne Amo Pete amanneɛ a, na ahennie no a wɔsiiɛ no amfa amammerɛ kwan so. Wo ne no yɛ adwene? Me ne no yɛ adwene. Yɛnkɔ. Esther kɔ. Ɔba a ɔnni bɛ, ei, sɛ, sɛ ɔbarima nni bɛka fie a, na ɛfiri ɔyere pa. Yɛnkɔ. Baabi a baabi a yɛkyekyere aba no, ɛhɔ ara na yɛgyaa no. Ɔkwabena no, yɛmmɔ no bɛdɛ. Ɔkɔtɔ ɔnka o, na mmom ne nkyea na ɛyɛ ya. Sɛ wohu sɛ wo yɔnko abɔdwe rehyia a, na wasan so asi wo deɛ ho. Sɛ wo ti so a, ɔkyɛ so. Sɛ ɔhyɛ kɛntɛnkyɛ kɔ ayie ase a, ɛbɔ wo twene ma wo sa. Yɛn a yɛkita nkrantɛ de nam mfiriwura mpo, yɛnyɛ tinkya na wokita abaa. Sɛ ɔbayifoɔ kɔ ayie ase a, ɔda ɔbonsam fie. Yɛnkɔ apɔnkyerɛne. Adwobrɛ o, adwobrɛ. Adwobrɛ o. Bɔnsam, bɔnsam, bɔnsam. Nokwasɛm ne sɛ, dwumadie yi, yɛn nuanom nkwadaa yi akyerɛ yɛ sɛ abɛbuo no a yɛsɔɔ mu no, ɛnyerae. Ɛduru baabi a, amanfoɔ bɛbisa sɛ, na ɛbɛyɛ a mubu nti nkwadaa wɔ hɔ a wɔbɛba abɛtoa so anaa? Ɛnnɛ deɛ wɔde aba ama adi adanseɛ pefee sɛ, sɛɛ mpanimfoɔ no to sa no, ɛkɔ mmaayewa no deɛ mu, ɛna mpanimfoɔ mmarima no nso wɔbɛsa mu boɔ no, ɛba mmabunu no deɛ mu. Wei yɛ ɔfa a ɛdi kan, na mpanin, ɔbosom anim koraa, ɛyɛ a na yɛsɛ yɛkɔ no mprɛnsa, nanso akɔyɛ mpanin nti, mɛto ama Gyampomani Pope na wahwɛ mma a ɛpue yei, sɛ ɛhia sɛ yɛtoa so bio mu a, na yɛatoa so. Ahaa, Pope, sɔ mu wɔ hɔ na yɛnkɔ. Yoo, Abra Pope nie, masɔ mu. Na yɛn papa nso a, mene nyinaa si ne serɛ so a, ɔno na ɔsɔ nkwadaa yi ase, anaasɛ ɔsponsor program yi, ɛne yɛn papa ɛyɛ Mister Bismarck Yaw Agyapong a ɔwɔ Aburokyiman mu, ɛyɛ Ohio ɛna ɔwɔ. Na ɔba Ghana nso a, ofi Koforidua Petoo mu, ɛhɔ na ofi. Ɔno na ɔfa dwumadie nyinaa ho ka a dwumadie nyinaa nso Abra Pope esi ne serɛ so a yɛdi ho dwuma, me ne me nuabɛma yɛ Asɔreba Kwadwo Frimpong ɛna dwumadie yi esi ɛserɛ so. Yo, sɛ bere nyinaa ɛɛ ebinom wɔ. Akyire ebinom aba, ebinom bɛsɛ bɛka ho. Enti yɛbɛhwɛ na deɛ anuanom aduru deɛ yɛbɛsie yi ara na next batch nso asan aba. Afei ebi a yɛasan kɔfa na paa yɛnhu no who is who. Yo, ɛdeɛ anuanom ɛyɛ nuabaa ɛyɛ Esther Pokuya Asuman a ɔte ɛyɛ Paradium ɛɛ Ghana kuro nso ofin so yɛ ɛyɛ Kwawu Ɛmprɛ so na sukuu so ɔkɔ nso yɛ John Wesley ɛyɛ Methodist ɛwɔ Paradium John Wesley Methodist ɛwɔ Paradium ɛhɔ na abɔfra yi ɔkɔ sukuu. Saa nso na Philip Esuman, Philip Esuman, ɔno nso no Paradium hɔ ara na nso ɛwɔ, ɔno nso John Wesley hɔ nom ara na nso ɛwɔ. Ɛte sɛ private school foɔ mmɔfra paa, nanso no wɔn akyerɛ wɔn bɔbene yie paa. Ɔfa a edi kan no, yɛn nua bɛrima ɛyɛ Philip Esuman, onya ɛba aba no 99, 99, 99, ɛka baako pɛ na kodu 100. Wayɛ ade yie paa, mo sɛ ma no, wayɛ ade. Wɔn ma Onya 99, ɛka one pɛ na kodu 100. Wayɛ ade. Saa nso na yɛn nua baa ɛyɛ Esther Pokuya, ɔnso nya 103, 103 bɔ nsɛm ma no. Ɛkyɛ no ɛyɛ akansi ɛkɔɔ so yi, yɛn nua baa ɛyɛ Esther Pokuya Suman, ɔde twɛdeɛ paa kɛseɛ mu odu yie paa, give and take paa, left and right paa, ɛnan paa, punches paa na ɔde apɔnkye pɔnkye ɛyɛ ɛyɛ nua bɛrima Philip Esuman 24 points ɛna ɛyi no. Pope nyɛ so ahoma mu. Yoo nea n'abusuafoɔ sɛdeɛ dwumadie no akɔsie no no, ɛyɛ dɛ ne akansie tɛfra hwe aseɛ, ɔremutu a ɔdane. Asuman ne ne nua Suman na ɛhyiaeɛ. Seesei ara deɛ onipa a nnɛ yɛreyi ne sɛ wadi nkunim wɔ fa wei yɛ yɛn nuabaa ɛyɛ Esther Pokuya Asuman. Ɔno na wadi nkunim. Enti seesei no yɛpagya yɛn mu na yɛasan ama another team aba. Monkae sɛ ɛyɛ ɔpanin Bismarck Yaw Agyapong a ɔwɔ Ohio na ɔso dwumadie mu. Na woba Ghana a, ɔfiri Koforidua bɛtoo mu. Asɔreba bɛbɔ mu sahene na metenaa dwom sɛ kyeame ɛna Gyampomani Pope nso yɛ ɔtɛmmuafoɔ. Ɛfɛ a ɛdi kan ni, yɛretwa yɛn ho na yɛasan aba. Peaoo!